Obebompae na yashase. Okonkruni ne onokwafo yeda wasese nenso ayo pena wa makwan se yamfa wasem emre wonyankopon man ne wadehye ijaye tiefo a wuti asem yi ehya wonsa sa obeboa won watimi age asem na ebe na otimi de abobra said ye se ne fata adwensa kira ewo dobe Jesus Christ dimti. Amen. Amen. Great. Yeda nyankopon ase ebere ni so going straight to the point. Me go so chere nsem mu ene go so kan se na ye tie SOMPA ana program na ye no nipa bebre omuntimi enti ase papa ena omunya hu ye concept na ye de aba no entigi enya abotere ne ye chirechire mu nkakra ansana a Christopher ni nipa dodo no mutie me no betimi atiase nanka yenya ne sa etime kɔ ne bɔkɔ ne chirechire mu kakra ya nanka epene sa pa ba message ne bra uguso kɔ animu na wo hyehye nsɛm no na uguso wo hiti na no obehu ane sɛ I hot den esa wontimi nya abotre enchirechire nsɛm ye obekasa obechirim bare ana enchiremo no wofom ti nya na makoma SOMPA FM inya na bɔkɔ sɛ de ankama sasie ya ke pene sapa but papa na de na munti no de bɛkɔ ne de besie bia ya na asɛm enti nipa bebre etie me a omo nhye dan home yie ena omo nhye dan te dwumadi na se enti ene wa men take opportunity na men koso an kyire mu nkyire omo yie program na wuti enfeni healing the church crusade asafo no ayaresa da wubo asole no ayaresa da wubo enu hu dwumadi na uguso awe da wuti no ena ansana ubetimi asa yare ewo nipaduam anaso ubetimi asolve problem ubetimi asolve problem wasase so nipa bia brabo mu no age so di kan ho problem no ansana wetimi ade asolve se wo yare a eda nipa bi so a wontimi ensane yare enuntina ko hospital medical doctor bedikan ayo diagnosis ayo so many tests, so many checkups ansana afi ye hu yale ne potini ama hu oduru enti program na yabase ba basis ya ne se healing dia na kire se yale bi ho ayaresa ho asem ne be kan dia yare bi ho ene yare ben na ehun asem ne yebeka no o say healing the church asafona yaresa ene esisi ehun yale kropoti na asole no kura mpo SOMPA FM wone hwan ya na say eyede ben na obesa ne yare one ayalesa no emfiri onipa bia anase emfiri ma adwene ma ho odem efiri sa asole ne nyame dia ena mini ehun tumi ni nimdie bia metimi dia ye ho hwe agene a osoma me no ne ma no a wode ma me onyankopon na wafrɛ me no ne nsɛm a wode ama me a eye twere nsɛm e bible no eno so na ye gina na afei ye de akyere yale na ase na san nsɛm na so na ye gina e de apɛ eduru a ye betimi de aka asafo no ama hoden aba anasa aresaba enti enkomre ni nyina ye biwura bible ni mo na scriptures na timi akyere yen yale pote a ewo asolenim na ye hunu eduru kro nso a scriptures na say asem de be man say yemfansa so tie me na se ne nso pa say nipa bebere tie me a na omo hu se nibre ene akoma
ene ensemo a ano den bebre wo mu a ye frɛ animka de ofrɛ na temdidie no Bible frɛ animka ɔte animka nsɛm den kasa bi te sɛ nkwasiasɛm agimisɛm abɔdamsɛm ni nyina wɔ Bible mu ayɛ ma wɔ Bible ne mu but me ana metam ni so intinya asɛm bi a meka bia na yesi yokotu hu quotation ni read Bible ene nka yanka hwe kura because metam ni so aha so mean some make nyina ye Bible so nyina so nsem de obeti sa no den ye anim ka bia wo frɛ na temdidie bia no me minim de meka aha den ne masa anim ka ne sɛ nibre ne ne adin ni nyina aba ɛyɛ sa na Nyankopɔn asɛm na tie etobere bia etwa ipra ɛna abere bia Nyankopɔn man bɛhwe ase anase Nyankopɔn so le bɛhwe ase bia no Nyankopɔn soma odifo anase angel ana messenger bia so anko address ana so onko yi sa so le na tan ne kasa nyina ano dendenden ne kasa nyina sesese kasa ne nya die ni petemeje na kasa ne nya die itimi to asom aha me pese obi atie me yo because me kasa kire I want to aso ana se asole a Bible na da ho no omo mu tie me sisi a 99% omo nim die wom tie ni ye me ne bresem na me kan omo nim die o Bible ne mo so Bible no eniani nsem kakra bi ene nkrofo bebreti mo ya Kristofo ededa o ma no that is the reason tia o preach wie na obi mfa point me bra me defend bibia na waka asem bi mu ha asem bi mu ha te se Bible se mo ma ne mo nyini asem bi mu ha te se Nyankopon frɛ na meni ho asem bi mu ha te se wudidi atem aha the reason it is an say me say nipa 99% ye wi ase nyina Kristofo ogu asaso so say Bible pan say ye said that je Bible sua from Genesis to Revelation na ye hunu say de Nyankopon si ahye ne nsem in many areas and many angles say Kristofo pa betimi a kire Bible as lala enim na sasa na maka sisi ana meba na maba be kire o de enti ye duru ha de enti a Kristofo ogu asaso so 90% we are seeing Baba Buma, Yabon Chemomo, Yabon Pa. Aha, na meba na maba be kire wase. Teachings na miguso ameyeno. Me free some money matters and so ho. The next topic ame baso. I hear pa ye be wura FM. The root cause of our calamities and our disgrace and our failures. The extreme failure na yenya in the church history no. Christianity abakosem. Hwamodie kese a eda yeso ena de o man twere de na apostle igelo say akoto no aha omo hwe na enkrofo hunu good yakoyanim ye beba na ya ba be kirase de enti amana ba ne sa so ye ba be wura the genesis the root cause of this failure ko Christianity failure no ano den too much o study the church history now say read the state of the church, the news of the church all over the world. Unhu se niema ye nyina kire nkrofo a ye hwamodie na no den airtime too much. Ye free sa topic we so a meba topic a ano den pa eso. Aha, me free sa title no anasa sa topic no. The Catholic must be separated from the Roman. And also ne beba. Ne tenteni ni ti otwa nyina ne say the religion must be separated from the kingdom. The kingdom concept must be separated from the religious concept. Unse Christianity enya religion, but as of na early church no any fapema omoto no outside the Bible no ama Christianity aya religion. They can say religion ye kan osoma na se gidie obi ane ne gidie obi anso ne som obi agi ne gidie di na obi anso gi ne som di. Ene ye ka se gidie na se wosomo a de obetie bia na ese ubo tirinko nukuro anya nukuro papa onye papa o eje nkon anye nkon ene ye fen religion dangerous pa ehu ohun sade na wo ye na enso aba nyansa bia nim mfaso obi ani so de wo ye na hwi nim but you don't care o botaye panti a anka udidi sa adwuma no sa botaye na udidi sa adwuma na one wa faili botaye na emamu so enso wo mfa ho me ma typical example I won't say the reason tie ye kwa asole pote pa ye niema mienu one see ebenya transformation through the word of God into salvation
ye kwa hwehwe ensesaye e de aba benya nkwagye e wo Nyankopɔn fie e da Yesu Kristo beba no asole ni mu nya sa transformation na sensesaye no enti sensesaye no eno na ebe ma ye nkwagye na di mu fa wunya wura asole ni mba kingdom ni mu a o confess Jesus Christ as your Lord and personal savior o benya nkwagye nanso ye nkwagye no ho adwuma ma afa de bedadwama ni tintim ema afa eso aba ansa na afa wo nkwagye na timi awie pe na asa gina na ansa na sa nkwagye ni be wie pe na asa be gina no system a wo hia frɛ no discipleship ye frɛ no discipleship ana say the great commission say ye training ana say yes now eno ehia ye pa nje say ye do fa training discipleship no ema onkwaje wie peye ana say usu ne wabra bodada wo de ba ye nyina nipa twa wo mani hwe wo mu sampa wanya testimony bi ene ye ba bia wo koye na genkwa na wo hu na mpa genkwa mpa nje abota ye ntia de kwa so le transformation, total transformation in every area of life into our salvation in the kingdom of God. That is the purpose. But some no workers is here. There is no transformation in the church. Tieni ye ni ensesaye wa asole ni mu now. Se makwa asole na akwa akonya ensesaye. Makwa asole akonya adwensa kira. Eni asole ni mu now, but we don't care yamfa ho. So wakwa asole ni mfie bebre onim Yesu Kristo FM. Yesu Kristo ho nsama wate nyina ye ani onim no onim ahoden a Yesu Kristo di ama no onim tumi a wowo onim asole na nkasa kra ka se church na de na ye fa ne church me bie phone line se tum na se ye mi sa de fa ne church a we be surprise nipa bebre tie mi omu ni ma de fa ne church obi san sa de fa ne church a wo de ne nsa be kire edan so ana se edin nti church na nkasa ye ni ma dokro asole ya de buru 2000 years nipa 80 misisi ya 90% me say ye bie phone line situm na bizan sam patcho de na friend church I will be surprised. So church na e wo mu no krompa ye ni ma de kro, let alone the purpose of the church. Ye ni ma sole no kro de friend church na be den ye be hu asole ne botaye de enti asole ne baaye now say nyina so we mie no hia pa enu ntina 1 Peter chapter 3 udru 15 na oka a profound and an important statement bi ho was na abiribia mu nsiesie mu ho se wona obisa mu ni da so am wo no mu betimi a kire mu akire wo mu wa ho brasiem mu nsiesie mu ho abiribia wo se obisia no obisa bibia fa wo som na ye fa ni Christianity no ho a wo betimi anya botre kire mu with scriptures. But me no gasa sisi eniyama ye fe no basics eniyani bebre. That is the reason to bebre bi na mi guso kasa ko ani mu abonsa akoma na say because asole adi buru 2000 years afa na obekire niyama ye basics niyama nkete just members na bon ama ntu bie phone lines to ma ho ensama kese na wo kan ye ni nyina no na adwen koso na yamo nse no onyina so nkasa onyate bu adi bi se ye di nkwase asema na ajimi sema ye bie phone lines to ma so for mete se wo ka kwase ya bi mete se wo si asofo ye nkwase adwuma mete se wo se ade na ye ne ye nkwase asem eno ano oba be kan ho asem wa bon sa ade nti wa bon sa ne se osa no ye de niema e mere na afidi ni sa so eni church no problem ni suye ni nyina ne sa Bible na da ho ye nim de ye wom na ya bon Bible ni mu ye pa meba na ma ba be kire wase asam na America no no onti ase yes angle na ye free ba ne ba bia onyankopon bi eni akwakosi no unya hunu ye so aha enti Bible mu ya bon ye ni eni mu hwe ndi na Christopher mienu ntimi nsia nsua de ebe ntoko sisi a chinyije denden de fa de na memfa me de ya bon sa ye beba so na ya kyerase sa the Catholic must be separated from the Roman ye baso ye be chirim. The kingdom must be separated from the religion. Esese aheman no botaye ene na adwen no e free osoma adwen mu. Now Christianity ekura the concept of osom anagidie mi gidie nie misum nie yasoli ye gidie nie yasoli ye nhihye nie yasoli ye jiwedi anyiweni ye friend osom na dangerous. Instead so be the kingdom concept. Said the medical catch say nipa bebre ni ma de friend church say ye can say church ne krampo na the true kingdom of God among men. Ye can say asole no a
ɛyɛ onyankopɔn aheman a aba asase so wɔ nipa mfimfin yɛbɛkyerɛkyerɛ mu bebree na afei yɛsan akɔ asɔle ne botaeɛ so nti nkurɔfoɔ bebree na ɛtie mi ankasa nya hu baabi a mefiri ba ɛnti tie mɛsɛ sɛ ayaresa ho asɛm na yɛba bɛka de a ɛneɛ na ɛsɛ yareɛ na ɛsi ho yalekorɔ ansa ne ɛhu adurɛ de bɛka aha na maka kyerɛ wo sɛ over the years ever since nyankopɔn frɛ me a meba nyankopɔn mu 2001 ɛna me sakraeɛ saa 2001 ba bɛbɛ 3 months later pɛpɛpɛ na masɔfodie nteteɛ hyɛ aseɛ because na nyankopɔn calendar mu no wayi me sɛ sɔfo nti me sakraeɛ ankyɛ biaa ɛna me kɔpia asɔfoɔ nsɛm na ɔmo start so ɔmo de me tutu kwan yɛtu kwan akɔtena kurowei so ne akɔyɛ nyame adwuma kakra ne yɛfiri ha ne aba ha na me ne asɔfoɔ bebree nante ya somewhere 2003 ɛna nkɔm hyɛ started sɛ ɛba mabrabom deɛ nti a nyankopɔn ɛfrɛ me wɔ asɔfodie mu aha enti baabi afei deɛ vision no botae na nyankopɔn de ma me na ɛbɛyɛ clear paa no ɛyɛ from 2013 and 14 eba no ɛna afei nyankopɔn ma me hu fra wa frɛ me nti ɛhɔ ɛna ma me start sa afei me sua de yie so ya na me tae kan asɛm bi sɛ me kristo so ma kwantu bɛbɛ 10 years me frɛ no wasted years wasted years man sua hwe dada na potogum hwe gu ko gyina bonte an wa yedede saa ko gyina kama no wa yedede saa kyerɛ sɛ oyɛ sɔfo bible no kra unsua meka one time nyankopɔn ma me message bi miem hyehye me obisa me sɛ na wadentin wa yɛ adwen so ɔbɛyɛ madwuma na masɛm na ɛyɛ metwerɛ nsɛm no bible no nim de ɛwom that time na mete saa asɛm no so na me yɛ adeɛ pa because sɛ wotumi ko gyina bonten preach kotu quotations ba ko mienu bi buga anibra ne ade a masa wonim bible mu sɛ waben ko those days no bo hu sɛ mi gyina bonten yɛ sɛ ɔbɔ word almost yɛ gyina bonten bɔ word ana sɛ yɛ gyina kan mu bɔ word a kyerɛ sɛ saa de takasi oja so gidigidi ni buga yɛ de nenamu saa but one time I heard a clear voice say wo so be madwuma so asɛm na da ho no unim de yɛwom ansa na nyankopɔn bi mani aka kyerɛ me sɛ ma adwen sɛ mepɛ sɛ metimi ne nante yi a bible na da ho no ɛsɛ sɛ mesua from Genesis to Revelation cover to cover wɔsɛ menkenkan sua SOMPA FM. na bible no so ansa na betimi asua te aseɛ no saa cover to cover no wantimi ankenkan koraje so already ne 10 times and so for be a nyankopɔn adwuma 20 years one time kora won kan yɛ sɛ mafa bible sɛ cover to cover o de aseɛ enti afɛ bra ma adwen started say bad desua so any afɛ the research upon research no ɛna behu sɛ ye failure no so too much hamodi asofo adi in the church history so too much because botai kɛseɛ pa nyankopɔn de ma yɛn a yɛfrɛ no the great commission and discipleship no kyerɛ sɛ ɛdadas bi mu ne yɛasa pagya kɔto atwene bɔɔla so in the church history ɛnyɛ no asɛm ne yɛka wo ever since Christianity baɛ wɔn etimi build the church ne sɛ deɛ nyankopɔn pɛ ɛyɛ the only apostolic days in the Bible apart from the apostolic days in the Bible after apostles ni wuo n'akyi great persecution hyɛ aseɛ somewhere 100 AD 200 AD around no then disciples apostles ni training wɔn no ɔmo bɛyɛ den paa no ɔmo wɔ Asia ɛne Roma na yɛ start sɛ yɛ kunkum wɔn a ɔmo nso yɛ krado so ɔmo bɛwu ɛde ama wɔ som no wɔn wu ya afei leaders foforɔ bɛ handle church no free 300 AD ɛba no especially time wa Emperor Theodosius no ɔyɛ emperor o legalize Christianity say the national religion that time near French church no Catholic church and a Roman and so Roman Empire almost some pagan and after the emperor no G2 mo na so legalize it because that time no emperor back one was stronger pa or boy Christianity so nya but no steady church history or soon be kasa nipa no ho asem say or ya bonsam or ba be say Christianity or be dane nyankopon mra o mo nyina no ensensem bi no mo nso so ane de feed wo no ankasa nyi ono ankasa nya na adwo so bekom no ahwe emperor Constantine so wo hwe enkom sa dan ye say onyankopon ahotefo ne benya ahenie no na obi de bimbo ne bema asole no a nipa nam no so eba mu ye Constantine fa no so ma Christianity benya liberty freedom a ye benya tumi wo
empire ne mu a afi na ye nkunkum Kristofo ma na ye kunkum mu nyina Constantine compensate wo mu yi wo mu frefiase emmo mu freedom so aha ene niam bebre ka ho a kire se wasum bia portray Constantine we se bon ka se bon sam kra ne bo no nti onu na chi a Theodosius abaye na o legalize Christianity say the religion for the whole empire no ena almost yen Roman yesum ye pagan but ye who says Christopher we no o ma isa sante kotoko ukuma pem beba ade ba ko man krofo ho ye nwanwan say they are willing to die for their faith omu wu ani je kwan so mosom osom be nie omu nya basa omu di mra so obona ombo obi udi natama oni obi ye kunkum omu da so bra omu ho ase wosom be nie odonko adoye nko papa ye nko osom we dey powerful too much omu tua tax ye bibia womun kasi ye kunkum omu nti omu tua debi enti ade sadia wosom we pagan na ye di ekire mfe be ato atwene nti ye Roman efi na kro yesom a ye nim ye fa na Catholic ene ye benya Roman Catholic aha enti Roman ne ye ewiase kingdom a meka se ye bonsam man a okura na adwen ne nseseye ene na bosom ne ma odi bu ne man ena Catholic na Apostolic Church no so ye asoli Nyankopon asoli kronkron a bibia yasese ne kama that time no na ye ni pope bia wo na ye ni archbishop wo na ye ni most reverend na ye ni very reverend na sa rubbish ni nyina nanim na ye mfa rosary mompa ye na ye mo Mary bia di mompa ye so niema na statue ye mfa nya hwe wa asoli nim now ebra Roman be join the Catholic ni se kukuro afi de Theodosius legalize ya asofo ni nya fa hodie no ena nkwase asem bebre status ewuram niema hunu wiase nsese wiase nimde tumidie moroso eho ena afi sa exanon by then omodo omo nsa kan Nyankopon concept of any discipleship ena omo gi the training aspect no the training because Christianity a training omo gi ena omo de said that's me mu ena afi de omo pagya ensese bi te say mena maben mena mo nimde sofo nko no nimde sofo nko na say na afi omo sa de so omo bedi aso na gina nipa so ene sofo so since 380 AD ebana asama make 1700 years ago no Christianity nye ye biem nje ni yo enye ye biem ye nyina ne se enkrofo ne beli di church no ombe ma members ni nyina te ase se asofo na bibia gina wo mo so titiri Roman ebe gi asole no a ye benya sa pope bishop ne cardinals no eno mo build asole no to the sense we Christian ni kwa na aye bone ya ka kire fada bibia fada wan kasa ne kire se usi asole ni ma wo bo tiri nkote se kotere so aha na sa system no enetimi ya capture wiase nyina Christianity na sa keyword am start ya me building ochena ye besua ne ahwe nsunsun so de abasa de na gyanom be ye no wo se nyina so na de na wotene ni betimi aye enti agyanom be se Nyankopon fapem na minimpa se me ye sure so se that time no na asofo bebre ho a omo start se omo ka ho asem se krache de de be ne ma de be wura mu nya papa me gitumpa na usua church history beginning no confusing bebre sisi mu ana Roman abosom neema ene Roman adwen no etimi capture church ne dendenden ana Christopher no mo ho by den no omo gitum mu ena sa abosom neema nipa nseseye nipa nimde sofo nko na aben sofo nko na onimde nti na sofo ye most very reverend sofo ye his grace his lordship titles we nyina wo dwene ho a wonte ase wo nipa de sene tesew ukofa title wo say most reverend na Onyankopon no fa no kra title be na da ne so nyame the reverend who nipa na wa from the most reverend very reverend right reverend and ye benya his grace his lordship his eminence yeah ni Genesis na me kire no time pope ebeye the supreme pontiff of the universal church and the vicar of Christ that time when America no after the pope system they started say yeah adwuma no and the Christianity anye ye biem up till now nti for Christianity be your religion e ka say religion am kire mu kire wo no wo na wotim no wabon uni mo hwe but you don't care wo de ehia wa anytime bia no wo bebo wa asole ho ban enu nti na me preach na me bo Pentecost dia bo so anu ahona ese poso because niema Pentecost ye nyina ye nkwala asem I'm telling you niema Pentecost ye nyina kire nya Pentecost nko an
me bo Pentecost dia me di gina de man so le o wiase nyina Pentecost Methodist Assemblies of God ICGC Lighthouse eniema ye nyina ye nkolasem eniema ye nyina ye endifransem eniema ye nyina anye nkwa wo adwuma ye no dodo na ye si dan na dom ni gumni agiska yapon by the true concept ye training nipa me nipa hu nipa kwa wo ye wo Yesu mu no hu adwuma ntia Yakobon frɛ no eno na Pope Jesus das me mu no Pope Jesus das me mu a yakoto atwene bola so no na afei ebre na wie du so Yakobon be frɛ ne nkrofo bi a saa enyina so papa na ekoto twene bola so no yakwakofa babak even somewhere 15th century asema making eja no mu bi no mu sole a mu decide say no system e dey asole na nya papa enti yenko back the apostolic days na yenko fa the apostolic system ne mra ye from the reformers the na your friend is say the father of reformation your friend of Martin Luther omo fight ya no mo doso ebe de Wycliffe ebe de John Hus ebe de John Calvin ene John Knox bebre omo fight ya but problem ne say Roman some of their doctrines ni bi eno omo system ni si bi ya kan some doctrines ni bi no mo fight ye by system e many pa bomb many pa yankola e many pa nsua Nyankopon asem sa system ne de ejanum antimi anfo mo nzanka e ne ka ho aha enuntina se wo betie mi a mesi program na ye fe no healing the church crusade and true reformation Christianity here true reformation ese se ye ko Bible mu na fe Bible system of worship yes said the suen ye na yehu na ye koyiba aha ye koyiba eno na meka se asofo egu asaso so 95% omo ye nifrafo no mo ye nkwase adwuma eho na obetemase but right now na minya nkosa area na asa me ba na me hwe the state of the church no said ye yesi abon ne nkwase ade ekoso wo mu a seze no niema ekoso aso no mutia na ho adwiriw seze nipa ba mabu nipa bebre nkwaso lo mutie me edwamansam nkwase asem proye ne kankan afa sole ne dindindin ura so dem baabi a sese obawiase baabi a krono kese o power aso dem sa ne mani nya Christianity ntime nje nkwa no SOMPA FM enye se na Nyankopon sole tie enye se na sese Nyankopon asafo ne ye enti sa wo no ya na wa adwen ye wo se wo me kasa na me kasa no asa me bu nipa abam asa me kasa ti asofo asa ma adwem sem ye nyame adwuma ba me se nyame adwuma nti ese me hwe ne ya wo me ka asa ma kire wo unim ba bia me firi ba efiri se wo ya dada waka kire wo se wo sofo dada waka kire wo se adwuma Nyankopon de man na no an ye no me ma ba se me be ka kire wo se wo sofo no wo ye ni frɛ ni wo san yo torofo na wo ye mobo bebre enso onim so wo ye mobo nti angle na me firi ba no ye much deeper stronger and wider than baby a wo gina so they say aha enitie healing the church crusade no esi ho yale no ebra fe Nyankopon bie mani efri 2013 and 14 e ba no a afe 2016 na fe me start say me ye research practically e wo churches ni mu na me hwe division bebrebe wa sole no ase ne say so me yankasa me decide say o se me rowran so na me hwe asole bia no ne nkyerɛkyerɛ because Nyankopon ma me hu se mba be ka asole ne ho asem nti asole ya me hu so mo nkyerɛkyerɛ ye controversial bi de say Sabbath asole Church of Christ and Jehovah Witness no me di 2 years e share that your practical research me ko mo na me ko tie o mo nkyerɛkyerɛ na me sa hwe o mo system nti bra me guso na me ye research na me kyerɛkyerɛ niam me hu ye no ana me ka kyerɛ se niam me discover na dɔso pa but me yi mako 100 me no be ka ho asem ebi na me guso no ka ho asem sisi ase the church as a supermarket and a money transaction center yale ne ba kono no o se asole o sisi e ho SOMPA I say adwadibia anase baabi a yes sika ye sika ho adwuma ye focus pa sika edan sika edom sika edan sika edom edan sika aha enu bi na me no ka ho asem sisi ya no me guso kasa MC 2 weeks ago me guso kasa no yale ba ko a e wa asole ni mesi tu ase fe ne pastors appreciation day eno so ka yale ni ho biu me guso kasa na MC me ka ho asem use the word bi se eyan kwase asem MC ne mu nkyerɛkyerɛ mu no wo fom enti ye pon ye no
etu bebre senti dua mo frɛ me ka kyerɛ me sɛ adenti na wo sɛ pastors appreciation day yankwase asɛm. So last week me kyerɛ mu kakra bi but mentimi ankyerɛ mu yi aha enti yale na ma kyerɛ no ebro ha but wa ho asɛm na me ka kyerɛ wo na ubisa me yale ni nyina maame a foundational crisis Christianity problem ne foundational crisis yedi agya no mo do mo nsa koka Nyankopɔn fapem to twene ye no a wo sese wo sɛ nyina so na de otene ni betimi ayeden wo sɛ nyina so na wa ye mmerɛ wo sɛ nyina so na wuni daache wo sɛ nyina so na wuni ahoden wo sɛ nyina so na wuni ani so ade hunu wo sɛ nyina so na wuni botai papa bia nti afi no wa de sasawa wa de sɛ buru ntata mframa de nam sa na church na ye enu nti wo hwɛ de church history ho ewomua na bibi aba na asole ni nyina de akire ewomua obo ho ase efre bibi great awakening gidi kakra na ateko ewomua be ho ane se message ya strong pa na se title nkrofo ni di akire pa evangelist na obia ko obia asole a o preach Yesu ba afa to obere bi ho ane se a shift na ba be prophetic and prosperity e ba bon se church ni nyina yu bibi yu entire church no nto mo kaseti ase this prophetic ne SOMPA bo gidigide ni ade enya papa ni nyina no omuguso kaseti ana ebro omuguso kaseti abo so ma introduce it and they say wo orthodox no mo kaseti a SOMPA bo gidigide ne prophetic gidigide no a emie ni pani ne mo ema ni pa ye nkola ne san say Nyankopon asem ane na asole ade ba ko egu Christianity anima asepa ye the prophetic system prophetic ne nya boni o but ye ni hu nimde inti ase asole ne papa prophetic ama Solomon aye nkola prophetic ama kromu ha ubetimi esia obi o yesikani pa mimi tu ensempa Nyankopon de ama me baabi Nyankopon e focus me ne se me nkyerɛkyerɛ no kora na mimie nipa ni na Nyankopon wa mama focus on prophetic side wa frɛ me say apostle bi okra prophetic spirit inti me wa prophetic spirit ba na me focus inti usia sikafo bi o mu sika ho sɛ wa nse ne nkomo a na wo kan Nyankopon asem se de akrompa o mfiu so obetimi aboa no ba wo do pass ne nkom ye nyina ye tie SOMPA se ne nkom ba ko na mienu hwɛ sɛ sikani no obefra mo aba ne bedroom ne sika nyina obebie so akyerɛ wo kyerɛ sɛ prophetic na ma sikafo bebre ni mpanifo bebre adwan ye sɛ nkwala mpanifo bebre mu tie me oye MP oye ohene unyama ne nkom sɛ ba ko pɛ bo sɛ ne ho popo nti aya prophetic na ma so de na wura edam ne yaleyam nti sɛ me ka sɛ ho sɛ pani bi betie me din no bɛka sɛ masa me tie preaching but baby akoa bi start ne angle no free ba no enti me kura ma me find out na me misa sɛ ne airtime ye betimi age bi aka ho ama na no na emom no sɛ o sɛ ne nkomo a na wo ma ne prophetic direction aha enti ama esan sɛ ye nyina so na gya no mo do mo nsa ko kan ne ndio ama ne ma boni bebra be wura Christianity ne mu enti church na de say eburo ntatan from adenam yete ayu ne ekọ yete ayu ne including asofo no and church members ne ngwa na adane sentete asofo ne nyina enu nti na meka tro Methodist ne Roman ene mo mo kaseti ya no ene afọ sa rapture ene ma tete asofo ne kasa nyina mo gusu ye bi ebie mo nso charismatic ne di kan ba no ene mo nso kaseti ya asofo na kofa titles akakraka de ato mo ho so emwa manyame adwuma nkoso no omo nso no ene charismatic ne bebre omo je certificate ehwe u degree ansan watimi aba ba esofo charismatic asole mu na entity ene ma charismatic edi kan ba okaseti aye no wakwa copy ena orthodox no so ne ma charismatic ne de ba aye na ono so kaseti aye a eye dede kinkire se bambala lu wase empabo gidigidi asa gidigidi adwamaifo ntade nkwasiafo abrabo ni nyina sese no ewura Roman ne Methodist ne Presbyterian Pentecost ewuram ye nyina ye tie so enti no charismatic adopt free orthodox no ho blindly ena orthodox no so adopt from the charismatic no so blindly enti nya church members ne nko na wo in the state of toss one fro echinchin ana say adwene mu aye ha na we die hwi ni ekọ we die hwi ni eba na nya members ne nko na abon sa anaso mo sa state nim asofo dodo na so sa state nim ya bon che momone entity me Nyankopon ayi me na waka nsem bi a kire me pote but me nya ma adwe se me pese me hu ye hu obi aso enti nsem bi a personal revelation me nka ho asem
but obi all foresight na wanyini wote se me kasa bon so ye din no oti na ho popo no obi sa de ne ye beye aha ye ka asem bi kura na no odin na ye mo se no ote the word bi se nkwasiafo egzimefo ye ya bodamsem ye ye nkwasiasem na ye mo se no nanso ye nyansani nti opene ni tirim no wa study na otie because Proverbs chapter 9 udu verse 8 o se kanyansani anim no obedo men ka okwase anim nya se obetane wo nti do nyansani bia no ote se ye ka se ye nkwase adwuma na ye mo se no ba ne bumfu enitie Christianity problem no so ne maame eye fapem yale the foundational crisis efa obia ho ti mi Nyankopon bi hema no ma hu se asole egu asase so 90% aye rubbish nko na ye including homo mu claim kura so mo hu Nyankopon yie into ma take stand say wa ma ya asole a wayera be the Church of Christ be the memene da asole ene yehu adansefo omu nyina pope ne system no de ba ye no na capture ye nyina even asole no so obi discover bibi kura na nka ya ebebo acheche na instead of say nko bebo mo de ye campaign ama asofo ne nsole ni nyina atene bo ho so take stand wa ma ya asole de bia wayera asole ba ko na nka metimi akase Nyankopon betimi afa so asese Christianity power wi ase Jehovah Witness ko Jehovah Witness no omukura method ba ko pe na sa method a very powerful a strong etchen bibia wo Christianity mu omu ne kura sa concept of discipleship na practically nduko Jehovah Witness ahun wa dwen ye said that you to ho ni esese ne nkakra practically o ya dwen na ne say ye train no amokodi dance here and that is the practical concept of discipleship tie kan krofo a omukura the major key to heal the church and ke ehu afo na omo say dia na bonsam aye omo dia bonsam aye omo ne say omo discover bibi ye no eno mo so take stand wa ma ya asole ya wayera to ko Jehovah Witness mo na sana antem ne say asole o wiase nyina gina de say Babylon ena Jehovah Witness gina de say Zion na me ka kire founder na de ba ne fini city Rosel ene mo mu kom nyina say mu nkura Nyankopon honhom o friza Yesu Kristo John chapter 17 obom pa ya ma asore no say urade ka mo nyina bom te say de e ba akono nti mimi tu Nyankopon bia mani maba se me betwe asofo agina adwen agina eniama papa Nyankopon de ma yenso ne ngura na yato atwene nti me nkura Nyankopon honhom anka bon sam nso nyame bia mani no ma take stand na because me won sem bebra wo chena me ka ho bedwiriw sa 100 plus deadly acts in a dead living church no owu onwuma ohani agira ewa wufu asafo ati asem no se ye ka se me yi ne 11 wo chena nsem a ye beboro so no nyensem ketwa na sansem no me ka se megina so dia take stand said you see real powerful na practical na won hu bi won solid dodo na mu nti no se me take stand ni zia na me ye me ho nyame abie me so nyame ayi me wa bie me ni abofo na ne me nam ne kanka sansansam na ye hu de me de be okrum ha akwa bi a wapie na nsan ya o se wono no oye modansefo utie the message ne nsensem okeka ensem mu ha but ko he edom edi nachi de enti a edom di nachi nya say what take stand say nyame yi no wo satade awu na abomu bi bom and now I say John the Baptist na edom masa my god etitie me fra Nyankopon afra me ni asem Nyankopon aka kire me different from the old dream enti me mabasa mbeka kire say asole ni nyina hwease de ye nyina ya rubbish and concert asole egu asase so 95%. Unsa mama 5% bi wom because me ntu kwan ko wiase nyina ntia bia no obi teko na so ba bia minim no eno mo teko na so ba bia minim mo praise God omo ye adwuma papa praise God but ye kan asole agidin wo wiase nyina obi a nipa dodo na wom that is the orthodox no wo na make atrom so mo nyina fairly Roman fathers are fairly Pentecost asofo fairly Assemblies of God asofo ma fairly Methodist asofo fairly Presby asofo fairly na sa fairly ano ICG in a lighthouse you know ma fairly sa fairly ano unim baby wo untimi mfa blame ne kase ento wo mo so efiri se omo baaye no na eja no medika to fapem na twene da no ma to fapem na twene enu nti ewomu aho na asole bi ba obehwe no ni beginning na ye but leader ni nya wu a ne nkrofo ba beto so a obehu ane se esanse Christianity ni fapem papente no asole e building ne kama
He said, look at Pentecost as well. Why we name the Pentecost history be any CAC history be ano? Say current loja na raho. The other time I'm back on a Pentecost no can say me chireme. Obo chama be a Pentecost for the one susu se wa ma meboa o say asole no. Maame ni bi di nkomo kan say me chireme wo se hwe e mabunu ne de mu hu sa chama we na mo ani age nanso ye hu na ne raho. A deep word. Was it Mabuno, Nkolana Mobesian, who such a Mariana Moniaje, by Empenifono, Yehuna near Raho. Obia will name Pentecost as solely be an yes and a Pentecost here. Now it is high time we say, Ube Jais Uncolancola Semna, ye Casana Peso trade defend your soleno, Jais Uncolancola Sem, I'm telling you because we and the friend may catch it out. Say, wouldn't him the true concept of the church? Any Pentecost Nissi is at it and soleno. Said ye not here pa and I away. That's all when Yankupon Homa, Untenefien Kekanse, Hun try as a Yabo Pentecost dinner, the other friend will defend it. Jais Uncola Semano. Now ye fap him, a Xanomo Domonsa can in fear baby. Ya watching in fear baby. SOMPA FM. Now insan say, watch us and a minion couple messy masole, as some are open to mention for Suntino. A yet then, bon some try, say, Obedia Solinus Wabuhan saying Yankupo you will be from nowhere. In Temeno Kase market. In the next 5 to 10 years, Asem Kesi be see Christianity we are saying na. After we are saying put Christianity. After you to put Christianity. After yes Christianity or social media no. After Nyankopon be we are saying who SOMPA. He is the true founder of Christianity. That's when Nyankopon the true founder. Any adia Onyankopon na ne fapem no entime hwiase. To Onyankopon na modomni mobruhunu so. Obey nkrofo mo ye non-entity. Omo mo ye illiterate. Ati say yen from nowhere. Nkrofo wani da wo mo so. Me kai mere bi me call pani bi nchen. Say me person me start a radio program. Okotete asole ni bi. And I mean fuck over here. Yen nyina ye tie SOMPA. Obisam say me fuck this time course no kra no. E pese ni ejai. E ba na ya nkyerɛkyerɛ de obetie no atie wa wontie no. Yes. Yeah, Zempana ni here. I must say, Beji fancy be our a time no cracker 2 minutes near because obviously by 5:55 as here and in Tiabend. In Tiano, or here, Mama some background introductions, baby. So, but I know. A brandy beside me, a seminal. I'm a baby, I'm a dress to see an ultimus I escape from me. So what I say, entity. Man, me person me catch or say, Jaisa defending a would defend your soleno. Na me mabasa me be catch or say, SOMPA FM. Esan say ya tu Nyankopon fa pema twene nti. Aha, na maduru ba bia Nyankopon de revive an eba no. Nkrofo me ye no entity. Nkrofo man ko school nkrofo obi amu wo mo. Aha, na maduru ba bia enu nti radio program ya me committee pani ba ko. Okotete asole ni bi. Ni sika e chen bro. Me ne di nko na me ka chen say Nyankopon ma me concept bi. Me pesa me start radio program ni hia sika. Na obi sam say concept be na me ka chen say Nyankopon ka kire me say we have lost focus. So we should come back to the feet of Christ. Onyankopon ka kire me say ye ni apaye botaye ho. Enti de ye nyina enhye ni monyam. Papa no hwe ni mdi say obi sam say eya wo wa wo tuo Nyankopon ka asam ne kire ho. De enti ama ne ka asa ne so no hwe na so no wo mu na. Oh, apostles ne gumu no a. Ne said ya so ne ba ya na kire no a. Ne said ya so ne sia gidin no a. Sa apostles bebrebe nyina Nyankopon ka asam ya kire wo. Yenina ye tie SOMPA. Enditie. Me Angela me freeba. Any baby a wo freeba na different emuwa. So now say wo hwe na me kasa na hu se me nsem ni nyina ye boom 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 ani bere ne yeden ani bere ne yeden ye nkwase asem ne agimi sama onti ase because me nim say Christianity solise kukuro my God. Eda Methodist, Pentecost, Assemblies of God, Roman Fathers, ICGC, Lighthouse asofo ne bebo mo so no. Now you best start to say you have activated the true concept and the true system discipleship no. Me say achabro so 5 years bonsam be dwane free wiase. I'm telling you, you don't know the power of the church. Unim the church ni gina hodema. I'm telling you,
Now obi a wokan Acts chapter 17. Now do verse 5. Hwɛ enkrofo mienu a ɔman nyinaa bom die nibre ɛkɔ governor ne hɔ ɛne ɔman ne mu mpanifo sɛ wɔsom bia bakrom ha na saa wɔsom we ho ɔma dane sɛ ɛnkyene ɔma dane ho mpam gye ni baabi wo bɛduru bia mere kakra bi no ma sɛ ho uni madanse wo mu difa saa nkrofo no ho that time na ye Paul ene Silas na nenam kono ne Barnabas beginning no ne Barnabas ne nam ba na separation aba nti Paul ne Silas ne nam nti Paul ene Silas ekopie Efeso na o kan sempa no na fe omo hwe ba bia ade ne wurawura no a abosom sam ne niam ne nya ba begu because ankrofo no adwuma mu ye nyina ye omo nwini honi ene eniema yede ye abosom niama entade ne niama yede ye abosom niama nko anu wadwuma no moye honi akesi ne mo musika na nkrofo ne nim se sai Christianity we se ni pa ko pepra pie krodue mu a na asemasi the Bible say ebra apostle Paul ne Barnabas go so kan sempa no omu duru ba bia no mu se edom ne ba fast na ho de ekola omu de ahye America apostle Paul odwane utimi se nya yize di America pa no omu de boom and omu ko se disciple bia na asa so le ba bi ne yefre no Jason omu ko se ne dem ti abra omu ko se ne dem na nche bia na edom ne di America eko fie se Jason Paul no hefa yini mayen omura dem na Paul ne se na wafa kentenkuma tiafa epono so adwane da Paul onim dwane dread wo dwane utie mi a uye kristoni eniema bi koso abrabom na se nkoye a bibia se nyankopon du hwamo bibia se nyankopon ka ho die enya bibia na nyankopon wayo apostle Paul ko kan sempa odwane ti sa echinchin mi koji we masa udi agro usika na bese kwa nyankopon to bere bia ojaya me efa ne mu odin mu enso we eye basic knowledge a esese nka Roma ne ba sere tama yeso no mo de fidi yen enso yesimi ne ebu yetirin ko ne abon se ya die ne mo hwe ti asem ketekete to na no akwaje powder no ohu powder no okoto enku no okoto edifo dokono no okoto sobolo no okoto abaifu nku ni kodi ewu okosua awurade nyankopon na nsole me ya dwen te sa sawa krachi ni kura wo dada na wo mere opese ode bible dada obi a wo mere ti apostle Paul krofo ne ko na o manhu no na mo ti Jason ana mo de no koma governor no uni ma so mo gavare ho Acts chapter 17 from 5 downwards no was no mo nyina de dom ka say nane ye nyina ye tie amana do e tie ye san krofo madani wiase abutu yi o ma ba hanso brofo na me de no o say these are the men who have turned this world upside down. Hey, that is the power of the church. Ehfo na edu ho dance nipa me no pe o mo copy Efeso nipa me no pe ena krodom ni nyina ka say san krofo we o ma dani wiase nyina butu o ma ba ha ase ne say se na yampam o ma acha boroso abosom miensa abosom ni nyina bedwane afrigoma na na kro be jam bosom. That is the power of the church. Into Christianity on Ghana how ye nya sofo mako 10 a mo ye competent no mo nim nyankopon adwuma e be ye enough for this country. Who does ma make atro no Ghana ye nya sofo mako 10 pe a mo ye competent o mo nim nyankopon adwuma e o Ghana ha e do so krompo e ma Ghana so me no ka say ye wo millions and millions of sofo Ghana ha. And so look at this country, ya de ba wie ya pound ni akọ Zion Ambassadors Mission ni akọ akosua de utifie sisi ana so why confused na onya asole nkọ a ahanso mpesa me ka kiro say krachi yi jai sa nya atwomsem no na wo pese wo hunu ba bia ye kan sempa e bi wo ho. I'm telling you ndira me di kakasa no me si asole no 95% na faili. That means you are 5% bi wo ho. Tetensole ne de wo mo ya from wala beba ayesa petition o hia advert enti Methodist ne Assemblies of God ne Pentecost wuntimi change no ba bi o mugina wa no mugina obeba abra wo man so agyae enti sa ne mahunu ne nkwase ade no mo ya no mo nsesa ne nsesa kyana enu nti eno na atu senti bia me ka no kra kyerɛ wo sa sole na wumbu no o ma wo se from one man church me nkobida no go there and see
hwe bebre siesie school dem bebre siesie nkrofo fie nanso o ma se da suo nyankopon asem atiase edo nipa dan nipa kire nyankopon asem bo nipa. I'm telling you. Enti jai sa adwene se utremo den dia so le me kire nipa ne nkwala asem mu se de bia me kasa asem no yale ba kon so o tena metrete no we nyina kan yale ne ho bio asole me kire nipa ne me nko bi da ntia de ba wiye no Zion ambassadors ye shia o Ashtown uduru Abyss Park a ho ejaba o old building bi ejaba nde dan yemi no ba ko mensia side ho na ba kon so Dr. Mensa side ho Dr. Mensa side ho ne ye ho so ahanti ejaba aborosan no aborosan kese ba kon ne bon ho na yeshia ye firi ha na yakọ me de me number etudwa o pese wo frɛ na ba beti nkyerɛkyerɛ abra jai sa wo wi a unim se fanse keke na afrɛ me de ama me I'm not interested. Oh, friend, up so be some bisa say papa, what do we do? So for the any fancy here, and your fancy in number. Wouldn't baby answer so quasoli and answer why I confuse who has all our ask down here. Yes, the decoy and what? Ain't and ya de baby yet. Me pon ubet me a frame 0244 87 46 97 0244 87 46 97 0244 87 46 97 de la 0541 65 91 59 0541 65 91 59 2 lines we offer you know bekasa onyankopon ensraw next week the same time meet me here. God bless.